You are here for and necessary Dafufro. Near me can say within the prophets Eric Akosiachi. And I pay me person about what I'm not going to cassa. What time in catch it? Now, me pese obeje bre. Na wato boase. Na me ne wakasa. Oni se prophet dia me ba wakwan mu a. Eye nsemo a ehinta. Nsemo a eburu adwen ne ntiase so. Ena meka. But se tiase se ade bia wo ye bia. Ebre ewo ho. Messi Okesie eni Awurade Oketwa eni Awurade na tienio Messi Okesie oni Awurade Oketwa oni osomfo na mepese obedi bre na wanya abotira twense nti so ade bia wo ye no ese fata se eso Kristoni na mehu mati mahwe se Ghana fo nyina kasa efo ye president won se oni oba bi oba ne kasa o kirekiremu na me pese me tu oba ne fo na me tu Ghana fo so fo obi bi se eden na di fo so pa so pese kire enen na obi ahwe ase aba na o kina so de ebe ye den Tienio, me sin ne ena obi ahwe ase aba no kina oso de ebede. Ya wa man we mu na ya kan se ya papa John Dramani Mahama. Sorry, waji humanizing title e de abona basobo de so. Eyen sem bebre. Eyen sem ana ano wiram ano odin ano ya. Enti da ban na ye beka se Ghana ye mpelfo beja woni masiku hwe memo bi ahwe ase enya wo mfaso oda ana memo bi ahwe ase enya wotiri mu po enya woni die da na so obi hwe ase na me pa cho ochena ebe hwan ebetimi amedifo tie ebetimi aden medifo ni amekan se ti ase se anamo bia wutu bia ahwease wu the Bible so Christo ni behwease mprenten emprenso sa president bia bedi o man Ghana so na se okọ na wie ya ya kikire ni guase ni de alternative se sebe akoroto sebe nya etisa chacha na ma me bi so se anti asia pa ewo we mu ene ne ewo ababa wo ka se ena me na kufu ado tena flight mu ena me ni hia wa ha ena me ni hia wa mama ka so onya akwada wo onya akwada wo se work so get to se wo yekurasi ni ena wanya access e wo mampani kufu ai akufu ado ho a me pa cho anka da nya kopon ase so watimi afunu private jet dia ena da nyame ase ebia wa ho fe na ma wo kofo private jet no ebia wo kasa de bi na to kufu ado so ntino ma wo kofo ekoye na nya kirekira ba chese kufu ado ni bi hia wa ha woni bi yese wa ha woni bi yese wa Ghana ma se Ghanaians ema ebedu ba bi munyo bi muwa mesi Ghana ma ebedu ba bi munyo bi dere emwa mo kai when I say president have crash on you, whatever it is. Mama, if I told an echo father, why a bema, self approach on the apple one for that. Ghana for Munches as a way, one near poor and concorda. One in the part of better. And the choice said, one in the part, a martin the Bawaria. Sadi a year, a chichiku, John Dramani Mama who fee, ever I woke of fee. And now so package your money in your own. What is our package email for the Modia Coffee? A day in a Ghana for me. Jenny, but a day
ana mmenya wo asetena pa ye ka hintasam ye tufu ati yie ma werefie oba anka mepese wo ankasa obete ho asese abrabo na wo bo se wonya kwan wo amampani ekufu ado ho a enti susu apase se ekufu ado kofia wo sanya no kwan bi you became a threat to his life what about threat ama emema wo gan what about threat ama mema Saudi honorable Canada Japan twa pictures enye news me say nyere enye news obi anim so honorable Canada Japan ono no ho ma dos enti Saudi honorable Canada Japan twa pictures enye problem but so betimi ni o ma panye ko twa pictures ma che ba bia and a guest house and amko ha and won ne ba and an sister open your eyes ebia opportunity way and anka aba wa bra bomu a se na nadu pofie kunya so abekọ so anya opportunity to his life wa wo hwe memedi prophet Eric Akosentwi ye kasa wa attention TV so na me pese wo ye se subscribe channel and share channel no na make sure say you still have the opportunity and the privilege so oba comment oba share wo idea anya temridie na mo ye futuo na me de ma lead me pese oba ti ase se abrabo na wo bo Sahwasi amemu a sahwasi amemu a empeja so ma ohimai oho ofade na memma se even though sanana kufu adom pafum wa me pacho ensuro wiu no enso da bokra wodi bi gwa bonte de na benya kana fo e ka de ni benya kana samba e be kan hu afa bebre me pacho entua electricity bill entua water bill entua school fees nemu ebeche wo bre adade e se otimi ko ewadwuma no wo de kan kufu ado ho asem no akofo ba ene oni oba atwempra ene oni oba yesei ene oni oba yesei sister brother wo kan me pacho ebetua wo bill wo kan me pacho ebetua electricity bill wo kan edede na bebre wo ne papa ne se wo beti pere ne wanya ebra ma ho se se we po chi bebre na kan bebra e de yare ne ebra wo adwenwen o ma wo be ya kan se ya papa John Dramani mama oni misbe oni Tracy Buachi sabe o mo gwadwama na we is just by the way my young sister ni obeya dachi edi ishira abeba mma enaye ni obeya dachi edi ishira abeba mma enaye mami kwaji commercial bit na meba obatimika na yabaka sunsumun sa yabaka the spiritual talk very deep and very confidential very special package in the spiritual talk obi bisa sa na papa trans na wan kasunsumun sa because it is about your trans and sunsumun sa ko aha attention TV the station who have the spiritual talks the station who have the spiritual powers the station who have a spiritual control when I drive the spiritual control the sunsum car na me ho san e ba to tie me jibra na nya abotre na ka che wo nua bi no subscribe no share obi se madana munkuma chime tie ni yo madam munkuma chime and now we take so corner bob chike who can Jesus Christ fa me say who can Jesus Christ and fa tie who can Jesus one za fa what in tie me say wani here and tie what in tie who can Jesus and fa munkuma chew what I can say so be munkuma tie chew tie me but one we yaba me pa choma me papa wo da munkuma chew and on me one aban me wo nyama ben nan a wetima ya munkum entimi chubiam but ba ko pele beche one see afia wia automatically they shall be me say that order they remember be kire ne to aso nyina na me adom me dey prophet Eric Akosentwi
tiaseɛ na tiani na kyekyɛ de brɛ na hu sɛ aba sɛ papa odiifo kwasi atwetena ase a wɔde sunsum nsɛm na ɛba na ɔde nsɛm abra adwene ne tiaseɛ so na obi wɔ a wɔnhwɛ me mununkum kyɛw wontumi ntie mbɔ jesus na ba twetwe pɛpraetie tia mɛmpɛ ebi ase kura tititia paa a yɛde atwi adwaeɛ na aka bi so epate tubaako baako 40 bɛsi dɛ tubaako baako 40 utubaako baako 40 ampato tie na wapɛpraeɛ tie na wapɛpraeɛ to praeɛ baako baako 14 no praeɛ no nea watu short one baako baako 40 utu wia pɛ aburo na yɛ hwiane no nea awo no na wayi baako de akyerɛ wo wo de ahyɛ no akyerɛ wo na de ko nya ba ba kyɛ wo dan mu ba bia gɛto mununkum entimi nchiwie bɛsɛ dɛ mununkum entimi nchiwie da eti ɔrɔfo tie bɛsɛ mununkum entimi yɛ dɛ entimi nchiwie da ba kyɛ obɛga sidifoɔ mabrɛ ne munkum no me pa kyɛ tie na wo de pra